Sesia ye wo kuma simpatem ho ba ko se ye kan kra eye saka wo fo wo so pade a na nka ye nyina de ani kire so adure ho na boys no adu amudin se sika findi ombe ye pa nenso ene ye wo kuma se asem asi wo abemu abi a waye garden fefefe na garden no sa wo hia ndua bi a wo de betwa ho ahia se ne amponchi enkom enkori wo tini mu sinwira mu se wo kwa akopɛ eye ndua be defense fence wo garden ho na wakɔ enna ba ko agye se wo ma hwɛ na chia wo ma na wo se adofo ne abusuafo tuo mu ho egu krom kɔhwehwɛ eye abrantie wo mu kɔ krom kyɛ se hwehwɛ ayemire mu hwehwɛ abamu hwehwɛ ni fomu akyire wo ba bi epo bi mu a ye kɔhwɛ ya kyekyere abamu yi na no ne de pa da bi aka na no ase ne nanim se bibi se basa na mrumu ho mo kyen na kyɛ se kasa ho aye de ama ne kakra because waye mbre em se wo mo foso de ne nima but me say se nyame a wosom no na agi no se den yo se o mo twa ne tie so o mo ye ne den o mo ye na anye yie no na wo mo kyekyere no de ne to ho let's just obey like attention no wa share se ne a wo bi nso ebenya ne ekoso attention na se sia de wiase enso tue bia na wo nso mu se ne a wo so be sia tutu wa na mo afa ye bo ni nsu edi ne kofie bo ni nsu a wo no ankase ne no mu nsem a yes KAWA boys edi ne fam a anye yi a wo mo kyekyere no edi to nwira mu de ma yenko no ankasa eho enkoje ono ananum nsem emra sesia abemu a wanya mfie aduonu enum 25 years na yakwachi na kosie ewo NKWANTA JAMESO NKWANTA wo Upper Denchira West na anadwo bese enu asem ya de ka fresh ayi pa anadwo bese 7:30 pm ekoba be no nwotwe entem ho a ena yese wo mote se ase obi temu ya magimi obi magimi o ewo enwuram etsa ne ase wotwe bi enwura afidie yi no na wo ye no ha ne yese wo mkobo assembly member mane ehwa na ne wo se na mbrante momientin so eno mo de motorbikes no man de ben wotwe ena tweboye no mo koye na omukọ na se baby a yentie free eyewitness na nkasa ehọ ya omukọ hodo ko hunie na afi yento aso Mama san you know. Ya botre video no. no na mohwe na bisi yenkoba prosifo amane antesa ahwa no wo makonya asem ena bisa abrantie wontimi home ya mantam tsesebe watwe wowuram ho ya kyekere na kyekere nsa ye de bi ahye na no kyekere nsa gunachi da ben ne bekwa koba prosifo amane ma prosifo abeduro de besi bi ensa prosifo bechi omochie ene se no na yenkwa ahoma no so na yensa aka inshiraba boache ewa ahoma no so I don't pray ye twana mo se de ya edegu ene ekoso enwa abrantie no asabram ene kwasa me se watwe akasa ne mu ntini kasa yi esanse ebe a omochie no omoje adisika bi eziane hwano edi bi wewura ne hwinem na ontumi wome na ontumi nkasa ifisa enra asem ya omukọ si ewura mu ode de baaye no ebedu adisika no na branch ni nkasa ye na afiri watumi age ahom nkasa akase nantia no a omobete no na omochema enu nti wantimi ehu wo mo animu a obetumi identify say asumasi another obeying and another episode guni away. I don't see police for after a branch no muso say kasari to live and make you why fast and a quiet fast or modern employer. In fact, say okay quiet fast remove and a quiet fast so it's no omodi ahoma omo channel remove much is pumpy nine and an answer on 3 years washing and an home. Now, shall a brown would see the book. None of more do no pray. After 3 would all concerning the dinner, and no moon and a mouth.
Mufo ne tie ya omuti say assembly member na omuti call rescue abrante le abrante sab ayi boachi sa 25-year-old man ogina so abrante abebunu sande wono mbepre ada wono mbepre ntina ase hon mo akokwa no wono prepare se prenimu na o tie mo magini no na chese ma na mufo ne tie omuti ko ya omudi motorbike ene omudi yo nga kanga omuhunse motorbike ne ebe no omude ne kwato esumayemu na so omude ne tunkwa omude ne tu esumayemu ya mranje ne sisi ya omo hwese no ana omukọ hunse ya poa no e dia homati e na se nkwanti ho a wo ye ne ho hia eni sare husemi ama edi hukese pa aba na mufo ni because se ni ani aye ni se ya ni anja wa kina benso ya chini ase ya na benso ya ye ni se wa tori mum 20 minka say ye but we ni pa bia otime twere betimi atwere nanum nsem se bia se na emam kofo mu betimi afa kan ana police for betimi afa kan nanum nsem no ni afanyi abrante no oye official na wa ba oye ni kakra afu na osi adwuma e wa ha osia weather adwuma o ma soso na de no ene na osia nti onye obi a okost a obetimi atwrota min tro wanya literate but mo call ye no na wo hwa wa dan wura mu be how many hours sane wa boto sa na wa tole mu a wontimi kura nkasa yi o hwe se de atie no a omuchi no ene mpeprie no anse dan se bebresa enti de ma na no ne katu no ye sa adefufu na omudi hwiane hwina no omo chlorophyll no ai se ebetia ba se e ana omudi hwiane hwina no omo san so ehwina ne hwin yebra o humi sa de ni kodi na ma na ye mre a o nti na ne ho hye dibra mo je no na je se o no anka to ni be bi o ne ne nam da brande wa ko owo ni nkwankwa ntapa na aba na nyame de nyame asema no panti se sa police for take over he said the police for take over omo de ne ko bia so health center ho na se o ma unit na ko custody wa se o mo se no na omo hu kan o me fa so o me hwe brande ne mum na no mo ne mpanyimfo ahemfo nya konfo e wo kuro ni wa di ntia kantam se onye mbe fa so mo gu nsa na wo hu na nse no a ebi sa nyampa na se mo no omo be fa so mo fa so omo asofo abien nyina omo nyina obi afa ne bemra na ye timi nche wo mo ya dance papa insira babu ache na 25-year-old man ya nkofo bi akwachi na kosie safe na nkomu ebekunu ayi ho ne mo sense komu de ne baji sika akwaje uranzomo de awrade ase so ote ase na eba ne sen mo te ne sen de obusamia de no esi nya ne se Yohana me committee chairman be bo amane se obi afre no and nipa na victim na ti o won afre se nini afre se ngofo bi akekere no na se o mama be ne so a o mbeku no nje obo amane na se ne so bitu na mo me committee chairman ne na committee member ba ko kan ni tu die ka to no so ko fatulumba ndie ko ba ka no na ete ya makuru ni nyina ya we de ekoso na amra ya ne yakoro mu di akire babi ndie ko ba se information center it was ya announcement say mema mu ko mo ni na do tulumra de o ti kan famra na atem se na ekoso ndi ya aje se be ko ba ni so no na o se ehona na ogono etu anamone boys na eto na di asandi yana mbushwa yetiemu tele baya betinene na ndo do ntina ya chefe etu ne ese ne obi anye yetiemu ba ko biemu ana yetiese ojeso ndi ye ni ma ko na tese akikire no the substance be fight ebi agu bina no bi agu ne na ho ana ya kekere no ne na ya sene ya kekere na na bo
abonya nyansafo no bi eba ne koto bi no sia ta kire no abore nyansafo no bi nya nsa mesre sesesi ade obi abehwe ne ho ye na nipa bonfo sese mo atuo mo ho agunkurasefo nim ne ade no edwe pese omo de omo ye omo sika drunti obi anhwe ne ho so ye kwantwa makra